eye o my Ghana E-Levy ho ensensem efiri bra mpanifo de bebo ade no Ghana for do na ye wadwen se ne E-Levy no kranti no ene emomo hwan pay ni nyina wo mo twon mo afiri ho nti mpanifo hu se ansa da ankoye so mbubu sesen ye no tina no ada so afo ye wo no ene wo hwe sikasem so komra se bedwam no na de kwatu dwa se de o ma ye nsachara ya se wate so aba 1% ayi threshold ne ma hodo bi afiri ho na mpanifo mo hwe se adwumadi su kirem anyankopon ya de mo chena ena sa E-Levy new charges ene sesan o mo ye ni nyina no efrasi Ghana Chamber of Telecommunications Edin Krata abeto abonte ya womo echrese isa nhyehyeye a Commissioner General ya woda Ghana Revenue Authority edibetu dwa efa E-Levy nhyehyeye foforo ehunti sesei E-Levy nhyehyeye foforo ya eno eye ohamu nchichemu baako a wobete edi free sikansa woso ebekoso ewototofon so no Airtel Mobile Commerce Ghana GCB Money Mobile Money Limited, Vodafone Mobile Financial Services Limited, NZP Ghana Limited, Wamo Ebesha Wondiase, Ukwada, Opepombo Somede Tosu Dubako, Afimpinu ni Eduno, Miensa Emu. Na wachwese, said the Electronic Transfer Levy Amendment Act 2022, Act 1089 echreno, Emra Akwato Emrashibidwafu enima womo ajiatu mama mpanyini ensa hyase echrese, wate eto na nkwoje ewo E-Levy so, ohamu nchichemu baako echiripo enum, edekọ ohamu nchichemu baako, ye no nso Ghana Cedi oha. A obi ede emani obi a wotifiri so no enyade ebesesa ne senti wototo asre omanfo se wonya abotre esanse Ghana Chamber of Telecommunications ene GRA ena afei enwumeko ahodo a womo edi hu dwuma nyina eye adwuma bom sebe yi a ukwada obepombo somede toso du baako obehye enhyehyeye no ase.